Mira wada Roma, Sami Yare, Oframanopa, Area, Anajo, the Sum, Empomichira Bois, Utichira Boanam Sanima, and Nasa Mira Miesha Tichosha. Chakubama for me count to do. Obahi baby, and no poku are no mawano. Asante kotokono no. Sonny ebedi akwa boabo. Etione tona sakra boankwa. Yadi etribeto. Asabine free titio. E free titio mankuma. Adiano yamfa nto de da. Yamamuna akwa edemo eba Alandu Media so. Nene Alandu Media de ye Kotoko jemi bi okufo. Sumo yesuma santama. Ebedi nantiase wo. Asante kotoko no no. Ntotoroso kura eno so wo ahafu mantemu. Ntotorosomanhene. Odudu obribi. Owo ahene wo Obrempong. Mo pia oye mano eye fedodo. Nahima mo pia. Enne kwa we so ne yema wakwa bade wo ba Alandu Media so. Enne bere matwiriku ampem a wotoso emiensa a wo ye Ntotorosomanhene. Enne ne Sompahene a wasa ebo no chiame. Ne Sompamu no wasa ebo ne dukuru. Enne dukuru no awo yesa ye sompa esa eye chiame ene na berma ebe peja no aye ne Obrempong ohene yire ene etu sikagu ne maame so anana ase preko peso ohene mo pia na hema waya mano aye fe dodo Nahima edru edwomo no amamre ni amane kwanso no amamre ni amane kwanso no esese okokochia nananum a won edikan berema twiriku ampem otosomiensa Ntotoroso Manhene ena wogine gwafefefa ne ho kani ohene yire enso tinachia obonura echidom yes twense ebrebeso na Sompahene ababeti nsayemu ebio na se ohene tenase asede daaya na ye no no nananom ekoma ohene ache ene atenase eno ne yehu se eye nananom echia berema sede amre ne amane esi etie na se ba berema himfie na se yehu abrafo a na kire se yama eye bomofo ahemfie enunti ene ehu sa abrani ene namu
enne enam se eye Manhene a wo mo ewo ahafo enenne won nua bema won ade nyinara eye bere matwiriku ampem peja eye ne Sompahene ntem ne ni nua no Manhene ena yenya ne nte yese ombaba betai nechi amano apeja eye ne Sompa esanse Sompa de aya Manhene nyina Sompa enye Ntotorosomanhene nko ena ne Sompa no Kenya se number 1 Manhene ma ena edura wachia ne ba fefefe wane Ntotorosomanhene ma ena afenso yefuma hem fuma Manhene ena ehun se wadura onso echia ne nua be ma fefefe ne yenya ne nte yese eya hafo Manhene no mbi enso baba betai eye bere machi na wapeja ne Sompahene esanse se de medi kan ye no Sompahene wonya Ntotorosomanhene nkwa Sompahene demum obeye ahafo Manhene nyina Sompahene enunti enne omsese ye oniwura ehye na nemonya metise yi a ohososo ede omonimonyam ba betachire achire Sompahene se suma wo no omoni so nemum no wonhwe se abasobɔ na chiri no wontenna nemu obɛhye no som no mu kena sɛde beya obɛkɔsoro asene sei enti mo mi hwa asane bi na yentoso
Said ye come on Munyan and TSA. Nana mamma hino more half on so do the board do more becca. Won't we home amano abo. A yen a Sompahene abasom. And no na ye who is a woman a dudumona. Nana bosompra. I will know an eura. Otumfour said to abebu trafo. Na meka Asantehene trafo dia. Ne ahafo goso Manhene. One in India, a year Manhene, and a one a drua. On penny for the Joe one baba, and do one baba tenase. Fidium Manhene, ye more cover. Goso Manhene, Yura, you more quite be brute. And ne a Manhene me and son, and I won't do a double do more. Or more baba tie, won't me a bema very much ruku ampim. A chi na wa born Sompahene, Obrempong. Na enne eya Manhene da a futu bekoso. And when this also ya henkwa na se osomwa ene dwumedia ye bedi no ahemfie won so be hye wunkran am won se wosom na wosom ne yi na wosom no kwan papa so a na wo mu anu mu yeduru a ye bo woba so e hye woni munyam ama wiase nyina ehunu enenti enne Mumientie barima ano de semiwia na yatoso. Israel. Sado ahini sie die. Wasi die ni kan. Go so. Saa so na hwidiem. Kanya ase number 1. Ofuma. Wonso emu waso nti se. Saa so na tresia. Onua no mo twa no ho ahia. Se urase. Otumfour Abrahene ono so wa ha se aprase omamu nyina ma kwa bia to so bio ene shia sononko onye se de ma ho ene na nanu ma mo ha asonte se ene shia no e sononko na sononko a ne se ene eda edi kanya ye peja obi wa ha aye no Obrempong abra wo ye dikuro se no ne se ya aye sonko ne se so obi o ye dikuro ye peja no na ya ye Obrempong ene ma na ye sonko bia Sompahene eye obi a menene nante ne nkura abre musa na menene nante ye ema wosomia afi obeye me driver e free bretin tintin ebesi na ikura oda so ye me driver say o hene say o kama nanano ado o man fo fe tintin benchire eba na mutie nyina ne say Sompahene wasom na ebesi bra Samria so mapadia obeka mi biatre no odai grab na se senkenye me hwe kwan a wo fa so som no me bedi akonwa no ene na nanom a ye wo akonwa so adwene ho se me pese me man so na me de Sompahene e de mano se ye wura sie ye o so hwe no mo de mo a wo boy nyina chi Obomode atwebe bunku nifa na nano se debi ode mo a medisi ya bu ese mpeja no na me ye no Sompahene enu achi sumo a wo sumo ekwa animu nti afi du ba bi se achiame no na esese ye de no eka achiame ho ewa ha nti obeye achiame esa aka na dwuma no oye no ho so na ho sie die ebebi opeja no ye Obrempong no opeja no ye Sompahene obomade se eso obomade na wo sa peja no ama be chiame ama be ka chiame fo a ye wa ha
Afi oguso awo somono ne somono ekowie se enwie ntotoroso hankwa na nanu mo amanhene a ye wo ahafo ha nyina omu nyina agye ne tum ebo na baso ese ofata ese memanu odikru say you resi ye o say enam say obey Sompahene yura asa bo modin so maka chairman for oko bidima na bidima say na bi peda odishie oko so a no so peda no wakanya ase a ono so peda ni nyina achi na se fata se ese man dikro eno nti ezio ekura ba ko ho a ye frɛ no nsunyame nsunyame ye won nsunyame ya edikan ene ye won nsunyame ya etoso mienu eno nti ye ne se ye de nsunyame ye de edikan no ebe hye ne nsa na wahwe ho e de ama akonwen sɛ wa hesi ye yeduka ya ne se o nkura na maako mienu bi o ne petri aso no yura nimdiem ene na na nimdiem no ho ne yankanafo no e no kwatetere ho ne o sunyame number 1 sunyame number 2 yura se sasimo ya badia ene mmomode ne sunyame number 1 no emfa ehon so ensemesa ho nyina ye dododofo ena ewo eho sɛ no mesi nie o se ho nyina ne ye dododofo ena afi yade ehye ne nsa se wonko danu enu nyina achi ena ensu nyame ye number 2 no so de adisre ba ha se o mu dikro wakam enu nti so o mu besi foforo so o mu nsi foforo no o mu pese ensu nyame ye number 1 enhwe o mu nyina so no wonka o mu na onhwe ho manye kama sɛ yura anu system AC wɔse bra eba sɛ yɛde wan ne kuma no asunyame yɛ number 2 ɔbɔ modern ebisi akyena na so ɛma yɛ mo yura amane sɛ yura abra ɔmɔde ne fa asunyame yɛ number 2 ɛka ho mo hwie nyinaa yɛ so na nanu mu nyina etena ase adwene ho ekɔ akiri ansa na yɛde nsunyame yɛ hɔ no yɛtɔ so mienu no ɛno ɛde bɛka ne ho sɛ ɔnhwɛ hɔ na ɔnhwɛ nsunyame yɛtɔ so mienu no enyina ɛmfa ma akonwe sɛ ɔhene sie nie ɔsɛ bɛdɔ ɛyɛ twɛku anim no akyame ɛma Obrempong yɛwura Obrempong so te konti abom baabo nkumba nifa kafo ho nyinaa so te ɛma mo nyinaa adwene ho yie emu sɛ yɛyɛ kan yɛde ma no ɛbɛtumi aboa asana nananom so ɛma paa sɛ adwene ho awie deɛ yɛmfa mmienu no ɛnka ho ɛma tumadi a wɔdi kɔyie nanam de ma no yahwe hu se eho no o pagya ho ni yie papa ezio eho sitie no ezio okukuru eho e mane ko anim yie papa se do hene sie yie nanam nyina den ya yedi tumi no ehye asunyame ye number 1 sa no yedi mienu be ka ho no ye nyina be gya tum se no obomade apagya ho ama do ma so akɔde we ena osande adwatoa fa baabi ede ba se ena som papa wo som no wo eho ni nti se be ya enka yempagya no na yenye no Obrempong se no hene sie die afantu ne se abra na mdo ko na mdo ba kan dia asa be kafracho be krasho sa ko krasho sa wa ho o sa do mode ko sisi amahene bi so ananu bi so Sabra, Kaupijame, and I'm going to bring one. Now, Media, Midi Homa, we pick up. Minu animal
Manhene for aka na omuka na me dia to ha omuka na me dia to ha e ba se ohene esane ye ko amanone America ye ko ye no e ho nso so na nanmo Manhene ye ko ye ebi de nana ofuman bi ne Otumfour ko ye na na dwaben ehene na bompata ehene na Kenya ase no mawai Manhene no nso wo ho eho na eduru ahemachi a na obehunu na sompa wakobo bompata ne punum na wapeja ho no wako dwabe no wakobom wapeja ho so wo bibi wo ho a ense metoso a ma mentoso emfama ho wo yes a na emani nyina awie ye no na afi wode tu o mani mu se empeja na mensra free na enye bibi so edie Obomode to nsafra Manhene for se kakra enka ne ho ne nkwa amaare eyefa America mem aye kono na Sompahene so ka ho na obi a obedi chiama obedi Sompahene be ye wuri nyira no ade tia na obobo Manhene fu yipum kokoko yura uhia de esam to atade ana ade abedi yes everything na ekoso yes ye toso e bia e musu bopi o yes anyu mani nyina wo abanu ti asewo na ni nyina chi na aya bompata ne ka ho saa so na dwabe o ka ho ana wo ne ya o te ni sani fa so yi ono so ofu mai no so ka ho amai Manhene fo a o bo chi do ase afa achire o ka ti so ma mi su mi mo bo o ne ka ya every Manhene na go so are no mi de o ma di si ti ma yo no ya no ana go mo wa o ni ka ko ye no a bu chire ho ti do du fo ma o ye no wa a ye ga ato akosi bere ma so se o mo ma ni na o pija na enam se minuanu mo ya menu wo mo ahafo ha aka na enya ma ekani nti na enu nti no eho de no ese me ye den me twentwen so na afi me hwede minuanu mo wa ahafo ha no so besan ye den aka enu nyina achi o mo san aka kire me se di o mu gina no anu o mu gina sompa no akoye sompa onye Ntotorosomanhene esompa emomo ya hafo ma mu nyina Manhene ni nyina ya sompa no se ba bia ebeko bia no wono en odi na nanmo anim ba bia nsiso bewura bia akora obewura na yesi se fata na nanmo no kwakoye e de aba sare wa ni nsiso bia mu oso ba ya no edo no wanyi onua ofuma anu nsi bone wanyi bompata so anu nsi bone saa so da dwaben ene Kenya ase number 1 afoma no nsi bone ene nyina eji ohun se omo di ka ba ese ni mu no agidem ka ho na go so ka ho Kenya ase number 1 no nyina ka ho bi woni o ma no nsi bone wo sa be duru ye ni ahafo ha no o so bo mo de se o so mani betima ko mpere sa so o be sa bo mo de no ma ba ayo ko agidem de o ka so o be wo so akọ aye go so be ka so bebe onua dagere be ka so bebe onua si en sa amra ho bi o won pusu nunu ma o tene kankan sa asem aye kan yewura e da sa wo so bi mo yemia no na ye Sompahene de enya on kwa wo dia ye nyira dia so ma wo so no wo so sompa ti de ye ka kire wo ni e ba na yewura so o bo mo den se ni e bebu na bi o wa de ye ko mo bravo na nyina achi no na wode kofa na nanum kan ni nyina achi no wode kofa Otumfour chiame kantankranchi so ma won so e ka se Ntotoro so na ate wo ye de ja no e ma wo mra nanim efiri se wo ba ha ekwan a wo fa so ne otu ya na ma wo ha no wo ye we de manu a eye ni monyam e bebo awa so ama
Ntotoroso akonnwa so atimi akonanim minu anmo amanhenefo minu anmo amanhenefo aye wa Asantema mu aye bompata ka kire me se Ntotoroso so wa mpaja akowa yi aye beba be fa na akoyen ye wo ya akofa na ma wa be fum yen yo nti ye de to na nanmo anim se ya pese ya paja nkofo mienu na nanmo mienu bi ewo aha ne di wo mu gina Obrempong gina bre na nanmo soso antwema no amfa anwofom di wo mu kan ya ne se Sompahene yenim esuma wo sumu fia ha yo kan ho a eyemia meba onso so hwe kwachi krom di mame onso so oho so ne brebe so se ye be frese de ya fie no onso ye shai no ama onso abeye Obrempong nti ene me frɛ me nua no mo a ye me de to ye nyina ye nim se de na nanom e won Ntotoroso ene mi ankasa oba hima ene adehipanyini enipa e wa ha ni nyina ese nana akwasi amwa ya woye Sompahene ebe ya chiame no obeye dikro no enne ya pagya no aye no Obrempong Opia Sompahene ede na asemu bi na anese madama ebrebi atwam na ono andese ade nyina na akwasi amwa ayo miama ọmọ àpò àpòkọdọ ọmọ ṣe ọkọkọ ọmọdé bá yóò rẹ ní ẹdí nsẹm kakra bẹ tó ní ẹnu ní kyerẹ ti sáà ọmọdé ẹsà ẹkọ ẹyẹ asante kọtọkọnyẹrẹ ẹkyẹ àmì a yẹsẹ ẹpẹrẹ nọ ẹyẹ kankankranti ṣe ẹyẹ ẹsẹ àmọrẹ ẹyẹ a náà ọkọkọ náà ní òun kùmẹsí bẹrẹ ọsẹ ẹni dọkọ sílẹ ẹkọtọ ní mu nso ọmọdé pini yóò ẹka kyerẹ mi sẹ madam ẹsọ báyìí ní ọdẹ mana ẹyẹ adé ẹbẹ bọ ama nso ọmọ de tìrì tó akọ nìyí ẹsọ bá asa àwọn nkwa ọdẹ nhọ deɛ na wɔnẹ no ho ọmọdé bọ adehyepanyin amaneɛ Manhene amaneɛ na Obrempong amaneɛ sɛ wɔbɔ mɔdɛ na ɔpagya no anam nso agye saa nsɛm nyinaa to mu ama ɛnɛ yi ɔka sisi dwa sɛ anam wɔsɔ video efuman saa so to fabra akyere nsia mo nyinaa ɛnyɛ sɛ wɔde masɛm no ɛsɛtae na emu na wɔhwɛ yi bɛfiri akyire ba abasabɔde yɛ bɛfiri akyire bɛba na abasabɔde yɛ bi ne sɛ asaafo bi yɛ wura ɛyɛ hɔ na ɛnyina yɛ ka bo ne nnɛ bɛrima ɛgyina ne tumi so ɛna anam nso tumi so na wɔde tumi no ahyɛ ne nsa sɛ Obrempong ano wɔka bɛwie ne ba baako so sɛ ɛyɛ adikufoɔ no ɔpagya mmienu na sɛdeɛ akrɛseɛ ɛde ɛsɛm sɛ daseɛ buru we ni nyina akyi no adwada ebenada yetena ase wa ha no ode adesre ba se nanan mo age na atum ibihia na nanan gin tuma ne dai obese wo sre nsaye wotini nsaye mu fese wadi kan so adada wo se tini nsaye mu ebio enu ntina na akwesi amwa ne mo baba dwom ha na afi kasa bia wo ho bia na yakasa kire mo na afi na wa kasawa ide wo shai seri ohine si nanan mo sempa bẹ́ẹ̀ bá kí àmì ọ̀ mọ̀píà bíwúrà ní Manhene máa fọ̀ sẹ yẹ tie ẹnsẹ́m a yẹwúrà akanfa ẹ̀sùn nyàmé yẹ kúkúrú mu a na yẹ ní asẹ́m bi a yẹ sá ká afa ne ho bìí yẹ deɛ yɛ sɛ yɛwúrà ne sɛ ɔmo akwae na ɔnsi bibi nkyerɛ no akyi àmì nananom Manhene ne mmaa no bɛdi adeɛ yi beto na so pa na nhwema die pa no adie so hu ni pa se so kwa ne ade no na okoso a ama afio sa ba ye ndi kuro na ndi kuro no mo no ye hu na se afio akofa konwa ne ma bebre abe ku fia be me o be ma pa e no so pa ne nhwema die a odi eja se na na kan ni na e lokre
Let's say that I'm quite the person make a chair, many as one part, and that's a pigeon. Some and our son is son and a match aqua. A ma a bit too as anti mine and a Ghana man. No small son and no tip in our family, that's a brave one or pajao. The vessel was a suma or sumuya, that's a brave one or the pajao. Was one, Nasumasa. That's what I want. Pajoti, now so about civil show. Someone's and I'm too far. And I'm what and now better ma'am, a bay of Obrempong, a sum and I'm a sum. Those is some that are not, and there was some enjoyable one for Susa. No, you, and you. Berma, this was a comedy. Yeah. Video Mukasa. Ntotorosomanhene. Me kwa na me de Osomano. Kwa Santimaya, me say Osomani nyina na ofuku bako. Putri. Said ya ni die kwa na abaha. Said ya na waye. Ai de na mwa opejaro no. Me kwa makwa nkura de ache pa. Ache. E say amanyina ya wa hafwa. Be bia ni waye be pa. Owurai womwa say ya boka za mufa abuchi ya papa ro asore no akobodwa be hin from kompata sana hawade afo ahemfo amanya ye wade wa ayimienu a ko bo ya son papa ba ko ewo ko manya bra no eja se hele ene wonya edwa o kuti sawoye ene na son pa so ade ya pendami me para no sa chene ze ke na every year for be Manhene for Koshia. Me Koshia no we as a Manhene for na Ibraha. Na ja be si na for year e fu e akra de ma ye. E ti me kura bo mo sa be di Manhene. Because Manhene we Manhene nim Ntotoroso. E du ni so na wo mo sa se we de Manhene no sa. Ka se we ko jampa Manhene. Bawa wo si wuram e do wuram mo. E do ka mi se ko jampa Manhene de be ma. Ada ya pejam. Ti de mi niasi. Se o ni pa mo juma o wa un brasie. O ti se se o e to bi bra o a mi di mu a. Do tuka no aba ho. Parce me baba ba cha me pa mase no. Me para wari wo mi akuma ya be. Ndo e mase. Ela me pede a bola no sabe dia do não para na minha dia dizendo na apenya no mesre eza agonya no ode manu no woni nini on fe pu e ba manu na kakra mesre se ensu na me ye no ba wa ho ensu na me ye no ba tu se mbrasia de bi ka ho a oba mbom fari nyina anka ho se bra no de be manu a anka manu za de no wa hu su pe pa the big kind of one with my head. 7 hours on. So one far, we really been done. Then also, my father was with children. Yeah! Yami, Commissioner. Yeah! Nanamo, Namani. And if you know, actually, the mass. You know, what they actually among this year in your baby. When you are here, this man, Ntotorosomanhene, at the SCMB. Sir, the Nabos on Brabant here, 7 Yammy Mama, Nayam 10 of a Nemo, my home brass here, and you do baby at the Madrid. Sansuna, Sompahene, and there was a sign for some part, nor a Sampaha, nor a Sampaha, what was a sample roof. See, I can't see a canna say one, while I soon every dream. What in pa or bo? The other F, Fessel and another kind. The Shabba be a only Ntotorosomanhene. And only goes on my hand. Mine be a rat. Obeshiao. Yeah, I was what also ma. Title goes on my hand. To be Jenny Bosson. You come and back, Master, yeah. Say. And I'm in Sompahene, I'm going to Sompahene, where I have Sompahene. And I'm assuming I'm going to be a capital. Regional capital. Sompahene, I'm Sompahene. And we had the young one.
yɛde hyie de ahyɛ yɛn yɛbɛsrɛ sɛ moma yɛnsua yɛmmra yɛn ho ase ahobraseɛ ama nkonimdie bɛsrɛ na mada me nua sɛ me nua wayɛ adeɛ ama no ayɛ fɛ sɛdeɛ woka history na obia no okura wine ne yɛde tu aka no ho no menim sɛ tere ɛtɛ hɔ because ɛhɔ yɛ ndɔdodɔ ebinom nso ate wɔ mo hyɛ akura bi ase yɛhɔ tere na fa ka ho ɛne mu nyɛ tu na Obrempong bia ɛhu sɛ wɔnyɛ Obrempong ketewa wohwɛ sɛ deɛ na mede hyɛ baako ɔkyere mu no Otumfour de bɔmpata asɛm ɛmaa yɛhwehwɛ asɛm no mu na kuro no ɔma tena ase ɔmo tena ase no ɔma san di afrafra a ɔma ware ɔmo ho do akyire no ɔmo sɛ ɔmo yɛ abusua ɔhwɛ mu no deɛ mu sɛ dɛbi monyɛ abusua nanso sɛ sɛi wei wɔ faasefoɔ kuha wei so nuanom kuha tibɛ no wura bi no na bɛrima baako wɔ ha na ne kunu no ɛyɛ ɔhene na ne yere no nso so ɛyɛ yɛfɛ ne sɛ ɔhema nti na wɔfaase kaa yɛ anam kaa sɛ a ɛna nana ɛka sɛ na woka asɛm bi Otumfour de ma abɔ ebiara na yɛhu ɛyɛ bɔmpata ɔma wo agu fie ha ɛna fie afɔ nso awo agu hɔ nti fie hɔ no ɔmbɛdi hema ɛna fie ha nso ɛbɛdi hene saa tem so ɔma ware wɔ mo nti yɛda me nua nso ase paa sɛ asɛm a ɔkaeɛ no ɛyɛ asɛm a ne mu duro nyame nhyira no ɛwɔ ɔdɔ a ɛwɔ yɛ nyinaa ntɛm nti yɛbɛserɛ yɛ nana ahema nso ɔdɔ a ahemafoɔ ɛwɔ me nsa nifa nso deɛ nti na de bi ama metiri mi ameda no me maame no mu a na anigyesoɔ nko a nti wura baako pɛ maadeɛ nyinaa nyame ɔnhyira nyame nkɔmɔ ho ban ɛwɔ nnɛ deɛ wayɛ yi ɔsoro tumi yɛmfa bi nkam owuo sɔreɛ tumi no ɔmfa bi nkam owuo sɔreɛ tumi ɔmfa bi nkam na ma wadwene sɛ akwadaa a wapoa wɔ no waso wɔ no akwadaa nso wobɛpagya no saa deɛ nyinaa yɛsua nyame wɔnhyira mɛserɛ mede hyeɛ sɛ yɛnna yɛaka yi menim so ɔbonsam ne ho ɔden nanso ne ho nyɛ den sene Yesu bi ɔbɛyɛ no adwene sɛ saa bere deɛ ayɛ wo Obrempong nti okɔn ɔbɛdeda ho sɛ yɛfira to nifa a wo so wotumi fira to nifa menim sɛ deɛ wɔ ma kyekyere no ɔmo kyekyere kwa ɔsoro nhyira ne ɛde ma wɔ sɛ ɔma ɔho ban ɛma ne dua yi yɛbɛfiri ha akɔ na ayɛ nhyira ɛwɔ baabiara yɛhwɛ nana kesiamo a Sompahene deɛ mɛka sɛ wɔyɛ Manhene ne Sompahene wohwɛ dwumadi a wodi ma Manhene na ɛyɛ Ntotoroso nko a na wɔyɛ Sompahene wɔyɛ Manhene a yɛsom ewura Otumfour nyinaa yɛ Sompahene no yɛkɔ aburokyiri na mede me da kita nana baagi ana nso abɛgye afiri mi sɛ na papa yi ofiri because Manhene a yɛkɔ hɔ no na mehwɛ a na mefie ɔwɔ fam nti yɛsɛ na mesom me nua mpanyinfoɔ no mete baagi na nso abɛgye baagi no akyire na mekɔhu sɛ wɔyɛ Sompahene sɛ wɔyɛ Sompahene ampa som a wɔsom deɛ ɛnyɛ Ntotoroso anko a wɔso Ghana ma nyinaa nti mɛserɛ me nua sɛ ɔma me kwan na wɔsene nkyerɛ adeɛ a yɛhu ne nne yi ɛkɔma mmerante a mowɔ baabiaa sɛsi a baabiaa foɔ bi wɔ ha wo ne pani nam a ɔhwɛ wo su na wahwɛ ɔban na wahwɛ sɛ wo nsa wɔ a anaa wo nsa atia obi wɔ hɔ a ɔhene bi bɛfa ne driver na no kuro deɛ ɔbɛhunu biara na ɔbɛka kyerɛ ɔhene yere kɔnsa sɛ wo ne pani nam a woyɛ ɔkra deɛ ɔbɛhunu biara hwɛ dii ɔnyɛ kraman ɔkra no abu na ne kyie ɔhene adeɛ da ne kaa mu bi a wahyɛ da o
or discabia to her. I won't can you, what kind? When I see for much, I ban no tobacco. Nana si for my ban no tobacco, it's got a head, and any baban was not come up here. So when he been a fool be no dinner here. Oh, hello. Bones have ranted and so I went dinner cheese idea and where you were. Hey, obey your baby. A brand new song. Opportunity. Sompahene. I really didn't know the neck was wrong. Say I call baby. Nana won't know you, no Akotaba. Nana won't know way, no Akofaba. We're beating Charles in an hour, dear. Or a bit of a dear free one, you know. Uncle react. And Timo someone. Monso sompa. When you were young, some. Nevias what be a one someone. When I'm a crowd, Shirano. What's someone? Then you have some panoso. No, I'm more beswaba sumo. What be to a bistro and a new area? Also, Pastor when. Obisoma baby am. Enti some power deserve the yaman or negine or Manhene pejano was sempeja was uncomfortable. Yes, I will be ready. What do you want to hear? Now there was no yada. What you not check? Why am I consecrating can't grace is also Papa you do a one consent? Yeah. And I'm so petty. Yeah, what cry. Now I can man we are dear. Who will be our boon and and then upon a new. We are who I am, says a few of one home. I was a few of one. Said you see some yana and a pajano. Osunya botera besoma ohine so bepaja nana medas yeah meda menua no nyina se meda nana no nyina se asamo amedi tu dwa no obia nya na adwene se emfa ma no na emom obia kire na adwene empo asan abo na baso asan de aka ho sompa ye me ka kire otie ese somono awa somono anana mo adi wo adanse ama ye de sa dibre we no e de ma wo no so fa sa dibre no na wan to aso ansom te se de na wo somono na wo ye wo te se de wo awu mu ye wo mu a na nana mo mesa afre wo mu se de ati wo ye na maka wonim am wo hunu se dibre no e de ma wo no kunya mpanyumfo ma wo mu beye den ebedi hu adanse Ntotoye bia wo ye no baabi bia hwe se tambia wo beye den wo betutu bia kama mesro bebrebe wo betutu bia kama enim se baabi a ye wura ebia no wo nanan mo kwa wudi ani mu bebo kwa akra ko aba no abefre kura se mo ma ye nye den ye nko obeto aso no adisa edwuma no pepepe enu nti megina isani amache akonwa nemu de saa tumi no a nananmo enyina aka ese ye mfama wo no ene mede mawo na afi wesai ama obia ayede atibi ye ofuma ane Otumfour Teresa nanano Omo den sase wa free ya wa free wo na wa ka so se ese ne papa no so ayi no to ma pan de bi etichira bo am wa le sia no be ni abuka mi bra en wa kwa be so pre ja na bra na be ne biti de na sa de ne sa cha wo ti wa ba se de nana Otumfour abrafo hene okan ye no obusa ye no ma hunu de ekọ eho ni nyina enu nti said ya nana ko so e kire nsem no bude to ho no wa maye den ma hunu ni nyina aha ewom ena ha eye den ewom ene ye matete no enkoso wa me ha wo wa ye di dwumade na hye wonsa na ye makwa ma wasai wuso awie na akire no ye ne mo ne abusua no ebehia na aferi ye wo bia na ye den
ya tutu Odia kan samu akwani kan samu akwani abenwa ben ya o ma sadia o ma bi a wo bi ya ko na wa le yo Semira se bien pese bi akonya yamoa ebi kai ewo ensunya me enkonya sase so bia Ura se na kwesi akwa wo kai ensunya me number 1 ko sase so bia so do wasi Opia Mira achame oho yeah ayemi na kwesi amwa me dikai mesre tuduro eka tuduro mina nane na nakodwe na mina nane ko fichitiri mina nane chiame ko kunkuma mina nane ya mankwa mina nane na nakokubo mina nane na ne bo aben Mira wadawro ma mesre meka mina nane ofanyini ko fifofie mina na ene nana afie nyako Mira eye sompa me besom Ntotoroso ngomya saase so ene ne upejami Mira anso ho a obo me chiame Mira obo mi odikro enam sompa ene nyuma pa mpuntudwuma me ye no enso nyame ye nkonwa saase so nti Mira ene ne wo hwe ho apejami Obrempong omasi bibia kirew Mira wadaroma Swami yare oframa no pa awia anadwo the som empo me chekire boa o chekire boa nam sani mu anasa Mira me yehye chekire sha kire ku bomo fo me kan otudro Nana kwesi amwa na woye barima Sompahene ne sumpa pa wosom eye barimenti wasa eba be ye chiame ye bo ne chiame ye bo ne nyina echi no wa ma eno anya ne de ama ne tirimu anya ne de okososowen ema ye bo ne dikuru na ekura ye de ma no no wo hwe so yie ema enne en munyam shirt se ya banase ye bono Obrempong na se ese na efata no ankasa ke yesom ni asom no sompa ehu enhira no eya na esopa nenne Sompahene eye ninsaya wo beti mu no se woye ahenkwa na se wo hye ohene biase na wo somo a enya wadwen se ohene kura wo somo no se bie son se bie nyato onhu wo somo a wo somo no ke hu so be mu anum ayodru wo ba somo no asom ne ye enye wura nko se wura ye Obrempong a wo hye Obrempong bia wura no sanso na wo ye Manhene wo hye Manhene bia wura no barima ohene Obrempong esew efataw mo pia wadwuma pa ne wo sompa ene de enne enhira kese di ama wo mo pia enne hanom ene ye de media de besom wo Ntotorosomanhene ahemfie ne ye de esi se de media ye wo fe na obaso so yasene a yeso fa numbers ne wase no ne frɛ ne ye besom pa nyame adoma ye behia wakram